Sajumedi Kroya no ebi akoso ewo Asante Akyem Central na enipa aduanan ena onso nyamfaso ewoso. Asante Akyem Central Mensin Assembly ndi nam National Apprenticeship Programme no so ama omanfo wonmu esi adwuma eduasa wode nyama hodo ama wonmu se wonmu ensom ne ni entumi mu a ewo wonmu edwumesia no emu a wenyina so wonmu de hye mebuno ede na boa ama enwuma sama eni omayi mu no so ano etumi abrase Yadomampeni ase na mfasode wo papa efisa akwala bi wo pose okosu adwuma efide keke so yin machine ti otifie obi so wo anani brinti obaka kwatwempena se odekoto machine ana se odekoto dryer na ni ti anko yeye na wakofa nyinsen omampeni betwa saa ne manyina so ose so daye no se opese osu adwuma bi opese osua na ne se waba municipal assembly no waba register waba chiro odin emfidie ne yede ama no enye ensi hwa busum bia yebema TNT ni asan mo chokomone na yemfa sika no ma MC se na kutua omo won hyehyeye papa omo aye ede ato ho omo mobile money omo de befa so ebi mu de befa bank yebetua ama omo direct eno echi no manfo bia wonso wonsaka ne mai bi ede asede PC mo mampanyin ede na aban yi se eni wadwene wonom ho a ene mente se wode eso wonom asene ya kachira president Muhammad said anase me medical su adwuma ne bi enso ne se academy anyeti njae se ne se ya president wo mu ya mobo na o sabeto o de program ya ba me beto adwuma so a na me kacha nzanya mi hira no Asante Akyem Central ya papa don do ma wa bo aye ama na yemsi ebenya yensa anu adwuma a bibiara e ka hu bia no wo de amaya ye ni age MC ne e papa London Muhammad ya no ya na sibebre ne ninna ya yeni sky de besu adwuma na amaya e bobo internet so amaya nso enya ade edi kusua ensa no adwuma e de na mi on hwa no bebre onya no kesi ya na sepa se yenso aye mu ase